Fabulous the best. Fabulous the great. Fabulous emu dey. Ah, yɛda prayers no ne team for no yɛda ɔmo nyinaa ase sɛ ɔmo anwɛn ne bɔɔl yi ama yɛ. Seesei no yɛnim sɛ anim a yɛkɔ. Ba yɛbɛsrɛ prayers na sɛ mommɔ a mommɔden na goals no ayɛ a ɔmo nhyɛ no bɛyɛ 2 anaa 3 because wonya hyɛ 2 anaa 3 na nipa no bɛte baako koraa na wonim wogye di sɛ yɛ wowɔ Adidas wɔ hɔ but wohyɛ 1 na nipa no ɛna wopere a opposition no ba na wɔne wopere a na wɔbɛte ka na ayɛ asɛm. Wow, nti wo dɛ mede mpaebɔ taa prayers no nyinaa akyi ɛna praying body no nyinaa mede mpaebɔ taa wɔn akyi. Yɛda me ase sɛ yɛawɛne. O sɛ da bia meka kyerɛ mo o sɛ pressure no a momo ka ne deɛ mobɛkɔ so anya pressure no but o sɛ the most important ɔma gye 3 points ana meboa aha wei ni na hia sɛ ɔmfa so nhyɛ kɔtɔkɔdi no ɛdi no ɛkuta yɛ no ɛnyɛ ho players no nti mususu ma pressure no womforo mu wate aseɛ the most important ɔma gye 3 points 1-0 ɛno ano no match no mu yɛ deɛ koraa wɔagye points nti mummɔ ɔma ba so na mummɔ mpa yɛ nka akyire na ɛnkɔ n'anim kakra no nnoɔma no bɛhyehyɛ mode munya abotrɛ mususu ma pressure no ɛmforo mu pressure no a mode kɔhwɛ no ɛno na ɛbi ti mu no Super. Good evening. One dear. Kazik under 20 Ghana under 20. Yakoji World Cup. See one the sign DJ World Cup. You share Brazil. So what I say? The one they say good no kuma bank one they are near G 3 points there. A bit thing. I win Alpha League no. The one patch a Thai boys in the cheap. Sɛ one na ne de bɔkɔ akɔsi wie koraa ne bɛwie nko ade a normal yɛfa no saa ɔnya gye 3 points yi de nyame ase. Okay. Good evening. Anuanom na adɔfo mepɛ sɛ mebusa question bi ɛkyerɛ m adwen mpakyɛ yɛ ɛne player na ɔhyɛ na jersey ma obi ani agye kotoko nsa na tie ndum ɛnɛrɛ saka dauda ase ate apia gu no so. Super. Good evening. Hello. Yeah. Fabu the best. It's a beautiful name. German Hamburg. We now but Emma players and teams a union and penophonia. On say if the baby and Yako baby, Modi Munmuntra. And one maybe a feeling penophono. A bleaky normal kakara. On the Munya Botre. Parmetimono. Nempire Vantai West Nation say. And what point I don't know when you pelipilla if you boys in the song. Once the match of March piano improvement ever. Because no ball is my friend many ajipa. As so short Colano. If you say prayers no. Bear me and son and I be a pillar. Some who more can be another story. It's moving out three. And my prayers no. They are point I don't. Let's say. And woman to 2 years be to Nakum. It be who be if you are now look let's start here. Will be improvement ever. So it is saying the Philippine for her say a blicky normal was and easy sir because say young fan say so you will be crying so baby. This will be fear crowd the car cotton for flower. When and the crowd the panel, we see fear no, we did do a fear. Which me could hide die. It will fear him. It means it means you must say the same thing as a football because
baabi wakɔgye a wɔsɛ wode ayɛ home no ɛnyɛ wo deɛ o ɛyɛ obi dea nti afei na nso wakɔ a wo so no wokɔkɔ nka nneɛma bi ɛsaa spirit no afiri hɔ na so wo deɛ na bɛtake over nti munya abɔtere mpanimfoɔ no kɔ ɔmatrɛ mo verse ɔmatrɛ paa nti muyɛmfa mpaabɔ ne biribi antae mpanimfoɔ ne players n'akyi ne sɛ the appropriate time no biribiara bɛtoto yie ama obi ani agye kɔtɔkɔ nsaa na ɛteɛ mbɛhu ɛnɛrɛ saka dawuda ase ate apea gu no so baabiaa so nti improvement bɛba team no mu ɛne sɛ nnipa a wabɔ yɛ ka wɔ ɛyɛ ɛwokyi sɛ wɔyɛ obi a ne french yɛ ɛyɛ a kɛhyɛ bɛyɛ 4 minutes kora na 5 minutes kora kɔno kora nkasa kora ɛhyɛ bɛyɛ kɔ battery munya abɔtere ma abɔ ɛsɛ no clock no bɛba kwan bibie adeɛ si kwan biara no ɛbɛbie ama goals no ɛhwehwɛ no ɛtumi aba wan nti munya abɔtere ndamase. Yeah, good evening. Nyanma Adolfo. Fabulous. Player now, I 90 no. Or you kotoko player, yeah, Tono. Of Free Sudan. Now sometimes your supporters nankasa yente neme biase. Player waba for this is the first time I watch a first premier like wabo premiership match. But se wonya botrehwe ball na o hwe and they up front now on you say 3 and a half 4 strikers no boy you know Awuchi, Amwa, Abdul Karim, and then Saka. They all did well because cohesion no. What I say, cohesion no. And then sometimes in never be one of my saying about trema players no more because onimu ba ankawama and oba no so no. Your first match against Hasufuku no oba mo second half no hu ni odi ba and then kasa o retina on sheda nye player waka say wanye one perform way because who any man ogina any mono no like Accra Lions defenders no to say yeah pressure age no so nti ya enya abotrema players no na o bisa say sabi onye se me de okasa oka o bisa say player na no modo mo ya cool I finished a league in 5 matches and then the first match but the performance do say one share good but he was good on the day nti ya enya abotrema players no There be a patcho, Antono, a loan. Obo, why ya loan? Why, Antono? Why? Sudan, Sudan, ni back on us on a loan. Why? Omi, number 3 na we, Omi, neighbor loan. Why? Good evening, fine bros, boys. But I'm the judge because I feel so. I want to. I didn't believe yes, you go. Pressure be serious, son. Any such a mind the same to him, so he go, yeah, guys, you go. But last man, the general side, this can last man, I cannot say it, nephew, a board draw. Massa, Mamma being timber kind of crazy place, and one kind of crunchy place, and kind of crunchy coach, you know. Need players in the other. I have 5 matches span on some here. We should go be a pressure be Susan was a nature say, what are you be no more the Biniac media grow. Fabulous. I demand send the and they win. Now, question how was I say, a torna, say, a player, yan towa, by the team, and the player check. Say loan, say a tone, or bocoto, ye the chair, loan was a bit whisker. Massa Cassaye. Once was sank on your man started. Or just was sank your man started. Your man in Bompo. Any answer for Kuno or your boy. Massa, you may be no is a mocha, some Cassaye. And tell me I'm a Cassa, a bicron, a view of a supporter. Robert Flemino.
nnuane mpanyinfoɔ mu kyiakyia obiara yɛfrɛ me Tony mekasa friends ma yɛnzima nipa meda mo ase ne mo adwenkyerɛ no mu biara tam biara modwen fa kɔtɔkɔ ho da mo ase papaapa deɛ ne ka ne nyinaa yɛ mɛsrɛ bɛsɛ mpaebɔ ne adeɛ a mode 30 minutes matam biara tumi ne kɔ so a yɛkɔbɔ ma sɛ yɛtumi hu one ne deɛ ɛyɛ problem bet yɛmfa mpaebɔ enta prayers ne coach n'akyi sɛ na ɛbɛyɛ a hyɛ one goal kora na sɛ ɔmo ntumi ante a sɛ ne nyinaa agye yɛ 3 points nti ɛne na ɛsɛ yɛn wɔ adwuma ne yɛde kɔ mpaebɔ mu ne yɛbɔ ho mpaeɛ na one goal ne deɛ obi wɔ hɔ a ɔpɛ one goal kora deɛ asɔfo kora wonya yɛnya one goal ne yɛde agye yɛ 3 points a ɛfiri sɛ yɛ da mo Fabulous. Rashid. Oh, thank you, my senior man. Bleed. Yo, me penny for fabulous. We are the greatest. I think so. More debt. Yeah, the name is Sir Amaya Victory and Ra. Na because I won't buy our team no. Me tie audios no me bre na menyaje menim sɛ obi a ɔkasa biara no ɔde ɔpepa ɛna ɛkasa yɛ sɛ ne kasa mu no pressure wɔ mu a ɛyɛ ɔpepa ɛna ma ɔde kasa ne kasa mu no sɛ bi a obisa question bi na nkɔ yi a ɛyɛ ɔpepa no de bisa saa question no ne sɛ bi a sɛbi obisa edidi atam anaasɛ etwi obi dabi ɔde ɔpepa ɛna ebisa and sometimes nso no questions bi wɔ hɔ a ɛyɛ rhetoric on the questions bi wɔ obisa question bi ɛnyɛ adeɛ a wobisa question na pɛ answer but wobisa sɛ bi a nti adeɛ a woyɛ ɛyɛ on sɛ question bi no obisa ɛnyɛ adeɛ a wopɛ answer but wobisa ɛno no ɛyɛ rhetoric question it doesn't need answer. I'm say saa kwan so na yenua no obisa anya kwan bɔne so nti mesre na yenya abutre mesre ɛyɛ pressure ɛne ɔdɔ ɔma team no ɛna ma ɔde bisa saa question no nti yenya no abutre ne tosu mienu ɛyɛ na players no the be American to say, many part say, the same way I can't almost a how so a bribia no yada the woman campaign country no and then players a one or the woman qualifies some more mokotoko na yakobo in fum na yakobo razak na yakobo way Mr. say what is the fundamental problem? Sometimes na coach wɔ hɔ in fum mu time ni wei no banama mu time na coach wɔ hɔ ɔbɛbɔ coach no akyɛ eti no yɛwɔ some fundamental skills bi ne some basic skills bi a ɔbɛsua no wɔ coach hɔ koraa nsa na ɔbɛbɔ Premier League no ɛnɛ no ɛyɛ akɔyɛ sɛ Premier League na wɔn abɛsuasua saa nneɛma no. Nti no ɔbɛbɔ akɔda nim na ɔnduuyɛ so ɔbɛbɔ akɔda nim na ɔnduuyɛ nti no yɛntumi ɛmfɔ a new generation we can never compare mɔmɔ yɛnya comparison we can never do it structures are na ɛwɔ those times ɔhene gyamu time no the structures are ɛfɛ no de tu hɔ saa mmerɛ ɛwɔ mu no ɛni hɔ saa mmerɛ wei no ɛni hɔ nka tete before sɛ yɛsɛ mango bɛdi mango no na mango no mu ɔdɛ ɛnɛ no amango mmerɛ yɛ koraa na yɛate ahyɛ ɛnɛ amango no ɛwia no so a na yɛakɔkye no mu no saa na yɛate na yɛde nneɛma egu so na yɛhyɛ na yɛtɔn nka tete no na ɛnte saa
and then the fertilizer ne brew ne nyi ntem na bones na yedi e kan de no na ntesa it no we can never compare it no ye hwɛ ne wo sisi ano na ye nkamfo na ye mo mpa ma won na ne wan kosoma ye mo nya comparison te a ha won ye nipa de say mbamjew pressure ne de me say nra me kasa fi China nra Ghana kotoko bono na abo Venice 11 ɛwɔ ha ayɛkɔbɔ 12 wɔ ha mehwɛ yɛ so you can just imagine ɔwodɔ a mewɔ Venice club no so pressure no deɛ ɛnna meyam hyehyɛ mi ara kɔduu yɛ but me nua mako kan sɛ mi sɛ ɛna anim bɔɔl no bɔ sɛ dɛn yɛntumi nkita bɔɔl na to 90 minutes na opponent ne ne nan ɛnka bɔɔl no bi opponent ne ɔmmɔ shot baako kora mpo ɔno nso ne nan bɛka bɔɔl no bi so this time no bɔɔl no adane technology ne knowledge no akɔ soro ɛnɛ bɔɔl no ɛte sɛ dame a yɛto mo a mo nim dame to ne mbɛte ma se bɔɔl no ɛte sɛ ɛbɔ no ɛte sɛ dame sɛnea wɔhyehyɛ dame nti no nipa na wɔn ne to no o coach no ɔyɛ very good a yɛwɔ position bi a ɔde player bi bɛkɔ sɛ coach no yɛ very good a ɔbɛte aseɛ ɔbɛhu nea nti a ɔde saa player no kɔ hɔ nti coach no ɔno nso bɛnsa ne nsa no sisi ano saa na bɔɔl no akɔyɛ nti bɔn sɛ player bi a na ɔde pressure no to nkurɔfoɔ no so na coach no eyi n'efi hɔ ɔde no akɔ baabi why because also the player bi akɔ baabi na saa player no ɔbɛtumi astop no na ana oyi saa player ɔyɛ mu na no baayɛ ne opponent no de player bi akɔto baabi a ɛyɛ dangerous place na nipa a ɔbɛtumi attack no nipa no te bench nti sɛ ɔde saa nipa no yɛ dɛ ɛba saa na sisi a bɔɔl no akɔyɛ nti mpamkyɛw yɛnya abotrɛ bɔɔl no ɛte sɛ dame wohyɛ goal a obi wɔ hɔ a lions ɔmo ma no ada sɛ ɔmo win ana ɔmo draw nti ɔno ɔba no wahyɛ ne to kɔtɔkɔ yɛpɛ sɛ yɛ win nti yɛn nan yɛ de pressure to ɔmo so wonya hyɛ goal ne pɛ de na ɔsɔ yɛ ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛte ka no nti yɛwɔ players bi a ɔbɛyi wɔm ɛde aba anim woso no players na ɔde gu anim na ɔde hyɛ goal no sɛ ɔkeep ɔmo nyinaa wɔ hɔnom a wɔkyi bɛda hɔ ɔbɛte ka no nti de na sɛ ɔyɛ ɛsɛ wɔso withdraw bi na ɔde ba withdraw a woba no pressure na ɔde kɔ ɔmo so no ɛso bɛte saa na bɔɔl na akɔyɛ ɛte sɛ dame onim dame to na sɛ obi hyehyɛ afidie a obehu de bɔɔl sɛ ɔkura a ɔte hɔ no na ɔresere nea ɔyɛ nyinaa no wahu na ɔso yɛ dɛ ɔresere afidie no saa na ɛnɛ no bɔɔl no akɔyɛ nti pressure no deɛ ɛbɛba Barcelona for ne nano yɛ Real Madrid sɛ ɔlusu yɛ Real Madrid lusu 1 last known team na ɛhyɛ no 1 after mapɛ mu akyi nyinaa no nti no saa na bɔɔl no ɛteɛ nti yɛsrɛ na yɛnya abotrɛ nso da biara yɛka yɛnya abotrɛ ma yɛmfa pressure nto boys no so yɛpamkyɛw coach amanfo bɔɔl yɛ fɛn nsɛn asɛm ɔgya mu nyinaa sɛ ɔmbɔ coach those times no your original coach bɔ coach naa nti no some skills bi wɔ hɔ a ɔbɛsua no coach hɔ ansa montare mu ne wem nyinaa ɛnɛ fɛn nsɛn right to dream or something. I don't know coach team. You see how the guys are performing. Right to dream, yes. You see how the coach no here. Yeah, implore on the FNO. No mun san fa coach no emra. No mun san fa emra. Ebe boy. And in all no, you better me say. Yeah, 3 points. After coach, I should team no eba. Debi America mesan ka biom sɛ
sɛ kɔtɔkɔ wini a me a memete hei anɔpɛ yi no na meyɛɛ ne sɛ mefrɛ madamfo house no bi na mebisa no sɛ kyale market no te sɛn ɛnora na market te sɛn a metizi no me no me bonus a menyaa no bonus a menyaa no yɛ ɛwɔ platform nso yi ɛdeɛ winning bonus na ɛbɛnya winning bonus ɛbɛnya no sɛ yɛne bɛgye ɔno player no ɔbɛnya sika ɔno player no ɔkɔ store no ɔkɔtɔ adeɛ na ɔkɔhyia kɔtɔkɔni a ɔbɛtɔ de akyɛ ne free ɔno coach no ɔbɛnya sika ɔno coach no opie na ɔkɔ kurom a ɔbɛnya fans nti me ne wo ne saa coach no players no why na nkɔ no ɔhia win more ɔmo hia sen yɛn koraa nti sometimes ma yɛn fɛle sɛ ebi a ɔmo na ɔmo mpɛ win na yɛn nko na yɛpɛ win no dabi wogyina park no so a ɛyɛ different woti tv akyi wonya fufuo bi na wadi ewie na wɔhwɛ tv ɛno nso yɛ different nti ɛsrɛ mo ma yɛnya abotrɛ yɛmfa mpaebɔ ɛntae team no akyi pressure no deɛ ɛbɛba yɛn nipa nso deɛ wonya pressure because of ɔdɔ a woman team no nti pressure no ɛbɛba obiara mblame mu but pressure no ba a yɛnhwɛ yɛn ano kasa medam ase.